Seesei a Ghana ha a yɛwɔ yi, sɛ yɛwɔ ɔmanpanyin abadiakyire o, yɛnni ɔmanpanyin abadiakyire o, yɛnnim. Firi sɛ eh, dignitaries mmienu a wɔaba ha, Comoros Island foɔ mampanyin aba ha, eh, ɛna Togo mampanyin nso aba ha. Emu biara John Mahama ne wɔfa ase baa a yɛfrɛ no Joyce Bawa Joyce Mogtari. Bawa Mogtari ɛna wɔn ne kɔhyia wɔn. Yɛnnim ade korɔ. Ama akwaaba, wɔfrɛ me Adwoa Searching. Mesrɛ wo na wa subscribe to my channel. Mia notification bell no so for more news. Abusuafo, Ghanafo ebisa sɛ seesie no ɛyɛ Madam Joyce Bawa, His Excellency John Dramani Mahama ne nephew, ɔno ɛna ɔyɛ vice president anaasɛ ɛwɔ vice president ɛwɔ hɔ? Na adeɛ nti a Ghanafo ebisa nyinaa sɛ kame akɔyɛ sɛ ɛto abɛwie a His Excellency John Dramani Mahama bɛyɛ Ghana yɛ man panin, occasion biara nipa a ɔrepresent ɛyɛ Madam Joyce Bawa. Na ɛna Ghanafoɔ sɛ ɔmo nte ase because we don't remember the last time a Joyce Bawa ɛbɛyɛ vice president ɛwɔ Ghana ha no, because 2024 abato no yɛkɔto yɛ no, His Excellency John Dramani Mahama ɛna na ne ti da ballot paper so, ɛna nipa a no yɛ recognize no as na bɛdi akyire anaasɛ nipa a ɔbɛboa no na wɔarule Ghana no ɛyɛ Madam, ɛyɛ Jane Nana Opoku Agyeman a yɛn na yɛnim sɛ ɔyɛ yɛn vice president. Na kame akɔyɛ sɛ maame no koraa yɛhu no, ɛna sisi na NDC fo afa party no abɔ ɔmo bo. Joyce Bawa na no babababa ɛda no ɔte ha ɛ ɛ ɛ ɛ X na ɔtwerɛ, Facebook na ɔtwerɛ. Ɛnso ɛyi His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ne wɔfa ase Gabby Otchere Darko ɛtwerɛtwerɛ saa no, Ghanafoɔ si yɛ ɔmo nte ase. Mente ase sɛ NDC foɔ yɛ perfect but NDC, NPP a ɛna ɛyɛ bɔne. Mente ase na NDC foɔ no nim ɔmo o ɔbɛhyɛ daa de maame no abɛhyɛ yɛn kɔn na ɛsiane sɛ maame no wayɛ panyin kakra nti no, ɔmo wini na ɔmo ayi no atena nkyɛn. Mo nim sɛ maame no ayɛ panyin, ɛkɔfrɛ no ɛyɛ fɛn no sɛ grandma na mo ba bɛbɔ yɛn. Ɔnyɛ grandma nka mo ayi no asi nkyɛn de ɛɛ Joyce Bawa ɛɛ ɛɛ ayɛ vice president. Yɛntie sɛ ne nsɛm no esi ɛkɔɛ. Ba wa wei no deɛ sɛ sise committee ɔda no deɛ pɛ sɛ ɔyɛ first deputy speaker, nti ɛno no deɛ ɔmo po, ɔmo po, ɔmo po, ɔmo po, ɔmo etumi. Ɔyɛ committees bebree bɛba. Agyeman Ebenezer, baabi a yaba abɛduru ɛwɔ Ghana's parliament nie. Ɔmo ayɛ yɛmfa ɔmo committee, afei bomb no toto a mo sɛ yɛtwa so, yɛyɛ a ne yɛkae nso yɛsan yɛboa. Na ok, maame mfa nkyia ma abusuafoɔ mu agye mmerɛ hwɛ Wontumi kasa afidie kɛseɛ na wɔn mu ɛtie Wontumi Radio 101.3. Mfa nkyia ma wɔn mu wɔn nti ne yɛwɔ baabi. Sɛdeɛ doctor ɛkaeɛ no, yɛn na Asanteman ase elections yɛ yɛkɔ yi si yɛyi Asanteman bɔni ayɛ a ɛnyɛ yie sɛ ɔman ne nkorabata 16, 16 regions, we won in only two, Asante Region ne Eastern Region nko a. Nti yɛnya no sɛdeɛ ne yɛpɛ, nanso still Asanteman yɛ adeɛ, yɛda wɔn ase. Memfa nkyia ma doctor awie, wanya mmerɛ agya ne nkoraa hɔ nom nso abɛtena sɛ nkesɛ yɛ wɔwie wɔ sɛ ɔmark mark script no bi na ɛnyɛ hwee na ɔkɔbutu wɔɔ no so na nka afei nso wohwɛ sɛ nkoraa no yɛ adwuma. Wayɛ adeɛ sɛ waba, yɛda ase, me nua. Ma memfa nkyia ma Ghana mampanyin dada Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Africa Prosperity Awards no, wɔma ahyɛ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo animonyam sɛ wabu ɔman yie na Africa akannie nso wapagya de akɔ soro. Ɛyɛ nokorɛ, nti yɛmfa yɛnda n'ase, yɛnka nkyerɛ sɛ baabi a ɔwɔ biara yɛm sɛ maame firi mu ɔpare ne kɔkɔgye maa no. Ɔmampanyin no ankasa watia ne n'akyi kakra, nti yɛmfa nkyia ma no. Memfa nkyia ma Alhaji Dr Mahmood Bawumia, the digital Bawumia. Firi sɛ wɔfiri mu as vice president na ɔkɔtena nkyɛn, yɛafe no, yɛafe so wɔ man yi sɛ na ɔmampanyin abɛdi akyire bi wɔ hɔnom a wɔtumi yɛ adwuma boa ɛma ne mampanyin ɛtumi nya ahotɔsoɔ, ɛtumi nante wɔ man mu, ɛyɛ adwuma sɛdeɛ ɛsɛ. Sisi a Ghana ha a yɛwɔ yi, si yɛwɔ ɔmampanyin abɛdi akyire o, yɛni ɔmampanyin abɛdi akyire o, yɛnim. Firi sɛ dignitaries mmienu a wɔn aba ha, Comoros Island foɔ mampanyin aba ha, ɛna Togo mampanyin nso aba ha. Emu biara John Mahama ne wɔfa ase baa a yɛfrɛ no Joyce Bawa Joyce Mogtari. Bawa Mogtari ɛna wɔn ne kɔhyia wɔn. Yɛnim adekoro, the international relations, yɛnim adekoro nti a ɔmampanyin obi bɛba abɛsra ɔman Ghana na abɛsoma ɔwɔ faase a ɔnyɛ minister of state, wɔnyɛ, yɛnim ne biribiara. Yɛ so wɔyɛ aide deɛ sɛ woyɛ somasomafo, wɔn masa pen firi tɔ a na wafa ama no. Wɔte deɛ ntwɔ no ha ne nsuo hwie agu a na nkɔ wafrɛ si table no so, na afei deɛ ɔno na ɛrehyia aman mpanyimfoɔ. Menye ni sɛ Comoros Island ɔmampanyin no wɔbɛba ha biem. Sɛ gye na no poko agyeman deɛ ɔmo de no ayɛ ayi na ɔmo po obi a ɔbɛka n'ano ato. Mebɔ wɔn amaneɛ, mebɔ wɔn amaneɛ, manka nkyerɛ wo, meka kyerɛ wo sɛ John Mahama yere so wɔmpɛ vice president. Meka kyerɛ wo dɔbɔ pii na mo ka sɛ meboa. Ti sɛ deɛ ɔmo sɛ maame wo kora wabrɛ wawie gye wahome na yɛn nso yɛnyɛ deɛ aka no figure head. Yɛmfa nkyia ma Alhaji Dr. Mahmoud Bawumia. Wɔn kɔ dan mu na wɔn to aba mpo a, wo speaker wonni tumi sɛ woto aba no bi. Wɔn yɛ debate a, speaker have no contributory right. Speaker ntumi sɛ members of parliament ni yɛ debate a, speaker ntumi contribute o. You only intervene sɛ biribi kɔ so, wei aka, wei aka o, bɛrima ɛnea wɔwɔ tena ase ma wei nye sei, wo kan wo deɛ nam ntie. Obiara ka wie a, deɛ yɛ record no, the speaker abɛtumi ayɛ ne sɛ ɛ mo a mo gye tum sɛ ah mo nkasa ah, mo a mo gye tum sɛ daabi, mo nkasa daabi, ana wote sɛ referee so. Ɛdeɛ na speaker ɛyɛ yi a ɔsɛ wɔ yɛ parliament a na ka ɛwɔ animonyam dadaada. Afei deɛ parliament yi, the eighth and the ninth parliament, speaker de n'anim atwitwi fam ama sese ayɛ basaa. Ɛdeɛ ni ɛn wobi aba abɛsi atumi abɛgyina parliament wɔ abɛsi bɛrima kwasia ɛwɔ parliament. We have not heard from you, Mr. Speaker. We heard Okudzeto Ablakwa vetting no mu, yɛte sɛ mmaa gyina hɔnom ɛdɛm hɔ ɛka sɛ minority leader wei yɛ mmaa koraa na nka yɛbɛbo no. How dare you go to parliament house na ɔka kyerɛ member of parliament sɛ mɛbo? Can you go to the judicial service na judge ɛte akonnwa mu di asɛm a na ɔkaka kyerɛ sɛ ɔbɛbo no? Can you go to Okomfo Anokye na medical doctor te hɔ no yɛ adwuma, ɔkaka kyerɛ sɛ ɔbɛbo no? What is your relevance there? Woso mfasoɔ a wode kɔɔ hɔ ne deɛ yi? Members of parliament are the most important personalities. That is why parliament exists. They are Ghana. Wɔn yɛ ɔman yi. Yɛn nyinaa nea eyi esi na mu mako mako na wɔn yɛ 276 na wɔn akɔ akɔhyia o. So wɔn hyia yɛ ɔman Ghana na ahyia wɔ dɛm hɔ no. O de nsa ka yɛn na wɔn a o de nsa ka yɛn. You can't insult them. If you insult them, you have insulted us. Ɛdɛ nti ɛdeɛ na ɛkɔ so yi saa bɛyi tɔlɔn na MPO sɛ hwan etimi gyina parliament house? What is so disorderly and unparliamentary sɛ dansa wɔbɛka sɛ yɛn hia minority foɔ no? Does he understand what he said? What he has here? Because minority members of parliament, despite the fact that they are 86, they represent constituencies. And when you say nhia baako koraa, you have exempted about 20,000 people who voted for him from Ghana. Wɔka kyerɛ nkurɔfokuo bi sɛ wompɛ wɔn mu, woka kyerɛ wɔn members of parliament sɛ wompɛ no a, wɔka kyerɛ nkurɔfokuo bi sɛ wompɛ wɔn mu. So why would you say this if that member of parliament no etumi gyina ɛyi parliament house ɛka sɛ yɛn pɛ minority foɔ no a, wogye di sɛ saa nipa wei wodi state resources ɛma ne sɛ ɔnfa nkɔ ne Tolon hɔnom no a ɔkɔgyina hɔnom a na Tolon MP no, ɔne ne wɔ yi Habib, ɔno ɛyɛ wei ɛ okay, who is Tolon MP ɛyɛ hwan na because deɛ wɔka no koraa ɛsi edu nketewa ba da saa nsɛm wei sɛ waka bi fan sɛ nka NPP foɔ no koraa nka ɛni sɛ yɛma ɔmo bɛ fie hɔ na nka yɛma ɔmo tablet na ɔno no deɛ bɛ. So na Double K, obi say when it is coming, it is doing. They have not seen anything. Democracy, what did they make sure no? There was so many arms, there was so many wings. What did they make sure no? Na wɔn a wɔn wɔ nimdeɛ wɔ democratic dispensation ho no, nneɛma bebree na wɔn de hwɛ na wɔn ahunu sɛ aban wei yɛbɛboa wo anaa yɛmmoa wo, na sɛ wɔn wɔnhwɛ.